Genesis ti eduasa. Na Rahel hunu se onwumma Jacob no, otwe ne nuaba no ho kra, na oka kire Jacob se, Mamema, na yesa mewu. Na Jacob bufu Rahel ka se, Mesi Nyankopon a oka me wo yamma no anamu ana. Na ose, She, mafuna Bilhah nie. Kone ho, na onwunwu misre so. Na menso minya ne ho ma. Na odinabawa Bilhah ma no aware. Na Jacob ko ne ho. Na Bilhah nyinsane. Na owo obabarima ma Jacob. Na Rahel ka se, Onyankopon edi masem, na watie me ne nso ama me oba. Enti oto ne dini Dan, ase ne osenifo. Na Rahel abawa Bilhah nyinsane bio. Na owo obabarima otosumienu ma Jacob. Na Rahel ka se, Akon akese na me ne me nuaba adie nso metumi no. Na oto ne dini Naftali, ase ne makundie. Na Leah hunu se na wo mu atwe no. Odinabawa Zilpah ma Jacob aware. Na Leah abawa Zilpah wo obabarima ma Jacob. Na Leah ka se, Abaye. Na oto ne din Gad, ase ne yedie. Na Leah abawa Zilpah wo obabarima otosumienu ma Jacob. Na Leah ka se, Mahutonie, na ma befre me de washira no. Na oto ne din ase ne nhyira. Na ayotwa bremu no, Ruben free adiko hunu dudaim, ase ne odo aduaba wo wuram. Na ode bre ne na Leah. Na Rahel ka kire Leah se, Mame wo badu da mi yibie. Na oka kire no se, Eno so se wa fa me kunu. Na wo rebeje me badu da nso ana. Na Rahel se, Wo badu da mi nunti, ma ono nkoda na dwi. Na anwumra Jacob free wuram reba no, Leah free adikosia no ka se, Bra me nchen, efi se ampara me de me badu da mato. Na one no da anadwo no, na Onyankopon tie Leah, na onyinsane, na owo obabarima otoso num ma Jacob. Na Leah ka se, Onyankopon atua meka. Se me de mabaawa mama me kunu aware. Na oto ne din Isaka, ase ne akatuanie. Na Leah nyinsane bio, na owo obabarima otoso nsia ma Jacob. Na Leah ka se, Onyankopon acha me akyede pa. Afa de me kunu ne me betena. Efi se mawo mabarima baasia mama no. Na oto ne din Sebulon, ase ne atenayie. Na eno akire no, owo obaba na oto ne din Dina. Na Onyankopon kai Rahel. Na Onyankopon tie no, na ubie ne yam. Na onyinsane, na owo obabarima na ose. Onyankopon ayi mahohra. Na oto ne din Yosef, ase ne onka ho se, Erade mame oba foforo enka ne ho. Na Rahel wo Yosef no, Jacob ka kire Laban se, Jami kwan na me nko me krom ni masase so. Fa me yerenom ne me ma wonti mesum wo no mame. Na wara wonim mesum a masum wo. Na Laban ka kire no se, Emi ya onima ni monyam. Na me hunu sa wonti Awurade ahyira me. Na ose, Kyerɛ me wakatu a oje me na mema. Na ose, Wara wonim sede masum wafa ne sede umuakuo aye wo mase. Efiri se me ba wo nkyɛn no na de wo no sua. Na afei ase akyɛ aye pii. Na Awurade ahyira wo baabiara a mefa. Na afei da bɛ na menhwɛ me fie nso. Na ose, Ɛdeɛ na mema wo. Na Jacob se, Mami bibiara se obeye saa de ama me dia. Mesan ma beye ne wunwan na mahwɛ won. Enne makoma kofa wunwan nyina mu na mayi emunwan a won ho ye ntokontrama ne nwronwra nyina. Ni nwamre nyina wo nwanten no mu, ni mreche no mu nwronwra ne ntokontrama. Wona watete se na enye makatua. Na daachi bia wo beba makatua so no, metre ne abua ma me wo wanim. Mreche no mu biara ne ho nye ntokontrama ne nwronwra. Ni nwanten mu de onye odwamre no, ma omunu awifudie wo mensem. Na Laban se, Hwɛ, ma ne nyɛ sɛdeɛ waka yie. Na danuara, oyiyi mpapon a won ho ye nsensan ne nwronwran.
ne mmirekyire bere a wɔn ho yɛ ntɔkɔntrama ne ngrɔngrɔn nyinaa. Obiara a fufuo wɔ ne ho, ne nnuanten no mu nnuammere nyinaa. Na ɔde wɔn hyɛɛ ne mmabarima nsa. Na ɔde nansa kwanto ɔne Yakob ntam. Na Yakob yɛ ne Laban nnuane a ɛkaeɛ no. Na Yakob faa sɛsɛdua ne adwinudua ne kyɛnkyɛndua man mo no. Na oyiyii ho nsɛma fitafitaa maa mmaa no ho fitaa no fifiri adi. Na ɔde mmaa a oyiyii ho no guu anomeyɛ, adaase a enwan no rebɛnom mu nsuo no mu wɔ enwan no anim. Na wɔba nsu no mu a wanyenyem so. Na enwan no nyenyem mmaa no so. Na wɔwɔwɔ nsensan ntɔkɔntrama ne ngrɔngrɔn. Na Yakob yiyii nwamaa no. Na ɔde nwan no ani kyerɛɛ Laban nwan no mu nsensan ne nwammere nyinaa. Na ɔyɛ ɔno ara nwankuo nko wɔ fa baabi. Na wamfa wɔn amfra Laban nwan no mu. Na sɛ daa nwane a wɔn ho yɛ den no nyenyem a, na Yakob de mmaa no akogu adaaseɛ no mu wɔ nwan no anim. Na wanyenyem mmaa no so. Na nwan no yɛ nofonofode a ɔmfa ngu mu. Na wɔn a wɔyɛ mmerɛ no yɛ Laban dea. Na wɔn a wɔn ho yɛ den no yɛ Yakob dea. Na ɔbarima no yɛ kɛseɛ paara. Na onyaa nwan pii ne mfenaa ne nkoa ne yoma ne mfunumu.